Senior Badwam TV, the address on no na say braso se etina se na edi nkomo beda se waka ye ho a frimfiti ase na be kan ye ho aso e de akwa wie sempensempense mu ebewie na afei dwumedi aka hodo ekoso Badwam TV so no obehwa kopem se wanka se wani bekumu a obodumu TV na wada beda se pa na matna se sei no na kai se DBS Industries Limited ekura memu edan sie ho ne manyina wo de kodan wo mombeye ama wabo ne da fo wo na dru bronya se omutumi bodan so che omanfo free nti free de kwani DBS fo nko an eni nkita ho St Andrews SHS oba natural BEC in social wawie ansada ankoye sa wo ne ndaso wo banda achimu amesrew eni St Andrews mpanimfo nto nchia na fa abane hye wo munsa akora na be twama wa akora be ye onwanwa Richoko ade achi anopai abatan ye nom wo mo me nom akoda ni ko school afabi egu ensuohiem na ode mo kakraka ho wawia ne sa opekra no a we na ye creamy na afesa ye chocolate mo kanka ho kra si che nyina wom obetimi anom na afa ama wanopa no aye kama Franco Trading Enterprise phones laptops accessories printers bibia wo pepia no fridges TV air conditioners ni nyina wo de biaba enti download the Franco app ne to phone so ubawura hodo mo anema ne bia buogu ho utua ka wo dan anokra no awo mo ede ebebrom St Andrews Ultimate Remedial School so abamau wo chro ye wantwa enso still no apeso okosua pa hodo bia fa kodan St Andrews Ultimate Remedial School no mo sa mo na sa chro ne twane yie na asuapon ye abasue won so ekobisa nwumakoi ene kura mo matena semidi dwumadi ebro na abusua ye ba bedi nkomo apomudi ho nkomo ne eba bedie odifo atena se odifo nya atena se so pena onim se ye ko give us herbal wo mo akachi enti ye nkone ye ni nkomo odifo machi Badwam Joso na mpombo kodi nyame adom na monso yakopon gususuraye ene dia na give us da ya meka na ohia wo efidie so ba ne de ba ho fa na ye dutwom medase party ye di give us nkomo dia na mo de som ye once ene nkomo no so na ye sronko na ma me fa nchakese mfa ma ya hwefo na nchakese nso efi give us Herbal center akachi ene ye nkofa bai ene ye na nofo Dr. Solomon Kwabi na daroma ene ne ye de nche ede magana de hye nyina na won se mpampi no se obi didi anaso obi di aduane a o ha o so aduane ne gina ne bo bon sa ade be chi no se aduane no wo ne mfe na ne nyina no se ufa nipedua na ya wade bi onipedua no mu anase nipedua na akwa bia na atumi boa ema nnuane ahodo a yedie no eno na atumi yam no eno na nche no nso no wedi se aduane ne nyina nso awie na eba kwakoko mawo ni apotokan se kan eye end product anase na awie ye no eno na ma eye onipa bia ho oden ema ne tumi edidi dwuma ahodo a otumi edi enti ufa nipedua na ye woni efe no eye pancreas no ewo mu na pancreas no ni dwumadi wodi nso o produce ni efe no eye insulin na produce insulin na wie no na aduane ahodo ye bedi ni nyina no eno na yam no na end product no akwakoye glucose enti glucose no na ebe ma wa hoɔden ema da ne da wonwuma ahodo ya awokoso no etumi akonkan na wetumi nya hoɔden na ebre ni edo nyina na eno na sa ankwankoba ne sa na entumi enkwanko wie peye nso a na kamia se nipedua no ayade apomuden no entumi enkonkan eno na ade be chia no pa na obeka so we na aduane na wudi ye ni egina obo na aduane no ewo yem na aduane no na de bia no wo complaints ahodro eno nti na ye give us Herbal center yakofa edupa dia ba so wo sa o haw no mu bi wo bi a won se aduane ni die no nso no ebre edon ene bia obedi ni nso nyina eka ho obi wo ha na judesuo mu kura no ndudu ba ko na fe na wokota ne ankwan wo ho anase wokodi ni mu odu eba ne sa na se na aduane betumi ayam anase system no ebetumi nya hoɔden atumi aye no eya na ewo fam enti se betumi awie peye na bia wo yo bia otadidi eye late anase anaju desuo mu a na ese otumi pa drupa na udi wie ya pa na otumi anom eno na betumi aboa ma me no ka se na ade enkonkoche ma nka se aduane no wo yem aduane gina mfe edro no nya edro bia se give us Herbal mixture ena sa wunya na ononom a ebetumi aboa ma ebre ne edro nyina no nnuane ahodo a ya yedie no etumi aboa ama ya pomuden na etumi wie peye esa se glucose na ebeba ma wo awieye no eno na obenya hoɔden na wonwuma ahodo a wokɔ ene da ne da wo nantemu nyina so na etumi akonkan na sankwankoba ne sa na eya de hona mmerɛ ene ye de bra eye nipedua no enti so ye mmerɛ pɛ a se ne ye se otumi di wudwumadi ne nyina so no enya de etumi ekonkan na won se
ofa nipadua nso aye wo ankwamwa wo nipadua no mu ne ye ka no eye immune system no na eno na ebre ne edo nyina no eye eboa ma wahoɔden no apɔmuden so no etumi ɛkɔnkan ne edi kan esi yarewa hodo so ano kwan sɛ wo immune system no agina brane na ano ɔden a ɛyade a yare bi ɛba ɛnya ade ɛbɛka wade ahwɛ hɔnom ɛnkɔnkɔba ne sɛ ne hwayɛ ɔya ade ɛkya hwayɛ ɔya sɛ nkwamwa na wɔ nipadua no no ano dwodwo na ɛyɛ mra ɛno ne yɛ kɔfa sɛ ɔhaw no nyina no etumi ɛde ba yes immune system no yɛ weaker ɛna ma yade bi atimi bowuram na ponche left right okay enti no wo sɛ adwuma mu kura wɔ bia ya wɔ mantam ne brono a ɔte so ɛne yɛ bodia ne yɛ di edin foforo abata ho oh sister na de bia ɔse ne tie ne ya no sister na de bia no na ma no ɔse ne mfe no mesrɛ o memma sa abodin no ɛmma meka ɛyɛ wudin anasa onipadua ho enti sɛ wo immune system no ayɛ weak na open immune booster papa betumi a boost to immune system na ɛno ɛna yɛ givers herbal mixture no bi be bisa sa denti na so okopa givers herbal mixture na wonom na etumi boost ni immune system o fa yɛ dro na ɛyɛ nim tree ɛwɔ mu bi na yɛnyɛ nim sɛ nim tree no ɛyɛ ade a ɛboa ɛma nipadua no ntini no mu no emu etumi ɛda hɔ no mu yɛsan ɛwɔ ɛyɛ lemon ɛwɔ mu na lemon no so no ene beboa ema moje bia esi apoapo ewo ntine no mu nso no ebe nane ni nyina ma ebre na edo nyina no nipadua no etumi awie peye enti se unya givers eba mixture na unonom ni indubina hodro a eno so san ka ho na eno na beboa ma ahoɔden no etumi awie peye na etumi eboost we immune system ma nkonkoba se ene utipaye aba wɔkyena na da ne da no o complain se obebi eye wo ya eno ntina ya na mpempi yeta ka se nka givers eba mixture ne de fire wano no de onom na nopa ewia enwumere ene ebi wo fie na ebi wo adwuma na mpo ehyen anase bag a de ko adwuma no eya na watumi enya dro no bi ewo mu se na betumi aboa na ofa givers eba mixture na nkasa na no me kire se Ghana fa nkasa na ma no eya hotedin eya givers antontom da ho na ni dwumadie poten adi eya ntontom ene etu atese ewo man yi emu enti se ntontom so de ade ba ko etiridi ena ya etumi ema nipadua no eyemre na enim so obenya etiridi nso de a eya ade ba ko pe na ede ba eya ntontom enti ne se entontom ba wi won so de a na eya yare a ode bre no eya etiridi mpamto eya malaria no na ntontom se onu mienu ye wone ba ene ye wone ba ma na ne ba na ye fe no female anopheles mosquito no eno na se kawa oja ne ye fe no eya plasmodium parasite no edigu widie no mu odigu mu a ubetumi etu ase enye se obeka wo na eso ho na no na se wenya yare na no se wentu ho anamo na wampa dupa na wampa omamu hahama ene dubi na ne Ghana fo nyina agi atom a eno ena yare no ebetumi ade aka wahye na emo no se wo se ntontom na ka na wo sha se hu nsen na ho ya mbe bobo so yi obi wo ho be sha se ene ewa no obo no nkakra eyenini so eko ebedu ebi na afida no ayeden na ne minimu ye ne ya na moja enamu eba ni nyina yensan se eye plasmodium parasite no entonto hu nsuo no bi no ewo widie no mu eni moja no edi afra enti ewo na ekọ anim no ese otumi epe anopuma sebre na oso ano entem obi nso ho aduane edi aduane an kondo pa no ebedu bi na aduane ndo ne kon oti aduane mpampa na ne boso fro no aduane kura ebe na ese ne hunu mu ebon no ebi nso nkanfo ano obo nsa no passe de obo nsa ahoɔden wo ho ene ye wodi atwenche wo kɔ ne nyuma so na mo no onyu ya adwo na de suom na wo etiesi so sansen na ho nyina kyerɛ sɛ eye etridi amuani bi eye plasmodium parasite no ewo widie no mu enti sɛ otumi pa ano poma sebre ano poma sombre no so ne sɛ obenya givers herbal mixture anasa odi okɔ herbal shops pharmaceutical shops and afi licensed chemical shops nyina kaso pe givers a entontom eda unya givers antontom da ho a eno a na betumi aboa ma me no we ka say no sa oha na amane ni nyina no eto etumi atwa Ghana fo nti ne e baaye na givers ever center de ne abasam tu abamu ne anidaso asa no eno ne yesan de arechiche na afi de eye enko ene anidaso esan ede bemu ede ma Ghana de hye enti na bia ma kyerɛkyerɛ bibi mu ha na obi nti bibi ase ana bia brono mantem bibi obi bia hwɛ yɛn fi wakoto eduro no bi ɛna ɔpɛ ɔkwan betumi afa so anom ana sɛ ɔpɛ bibi obetumi nya eduro no bi ato a obetumi afrɛ ɛyɛ givers server center ɛbɛm sɛ numbers no screen no so na emo no minsan mobo biom ɛyɛ 0543 22 24 70 0543 22 24 70 and after 0501 55 68 28
na obapa me no wodi besi ene anope no na yenko ye dro ba ko ene enemu yarewa ene infections eno nso no ababaji nipa no ede aboso anasa ababatu atese wo man emu na infections na ya na edoso obia wo bebi obetumi akwakonya ne de wo obi betumi nya ne de wo eye aduane mu obi betumi enya bi ewo sebi bia emfikyire baabi anase ejana bia baabi sanso na enemu yarewa no nso no ewumu ahodo bebi obia betumi anya baabi a obetumi akwakofa ne de aba eno ntini ya ye ba ye mpese bo ebidin na mono ne yejebi na mono wa ofa onipedua na wo ho na ohwese na onipedua no umu eye wo na hu ne yi a na mpacho wetu hu anamo etumi de amaye na infections e dropa yetumi de aba eno nso de afia na baye na ese ye fufuro anase branya kora yetumi de aba eno na ye givers GC mixture na afa givers GC capsules nese nsuo de wo nsuo de na topa ye de nso e wo ho na mom no ye nom ba ko nja ba ko yeso otomienu na ono no nyina no etumi ede bomu enti unum nsuo de no wi a na afa topa ye de no so no na no so wetumi ano pharmacy herbal shop bia obenya givers brato bia GC capsules ya ye ken GC mixture no ebi wo ho no ma obetumi de tu infections na afa enam yarewa bi a tetew na me no ka se ababaye kwankoro na ye ohaw ede ama ni pedua no obetumi na enu akire na bi a ye mo ba ko mienu bi so ebi obema bi wo ho se bi ebi a na de bia na ensoanso eta egu no ensoanso eta egugugu ebi a wo private part ho no mo a mesra tu ho anamo wo ye oba nso na wo haw e wo mfichikomu se wunse buomu no se ye yawodie anase emmaye etwetwe sisi a mesra se otumi etu ase uyo obanso na nam ho nso de a ese bre ni denya uye wese na nam ho wonse yenu no yo commentary no omo tie commentary omo bebi ka say the weather is very conducive for association football ento uyo obanso de a so omo wa himfi very conducive for love making or affair making na bibia na tumi konka na sente sad dia na say so tumi pe givers GC mixture and the capsules no na onye bi na no na ebe na de nyina no na wetumi akonkan e ho no mo ya da se pass oni edi nti edro no e herbal shops pharmaceutical shops and have licensed chemical shops uko mo sa hodro wo man mu nyina nso a obenya givers herbal center ye no pani bi e ho no na mes no so betumi afre na oni ye di nkomo na che se odifo edo da busu ahwe screen so numbers no